Otumfuo chairman. Bisena Makasa. Otumfuo Daroma. Afibia. Me ponde di kan. Basa soro no. Ene Otumfuo aba besom o menhia. E ade a ono a hihia to ho amaye. Ti afi na ke yehwese nka ye nyina soro man nyina ba behia. Menhia. Na ya bom paye ama Otumfuo. Asere nkwa enya kwa kosan. Ama no ene na hema. Na so afi ene okude na kosia. Yaso yi mama den se e beba sa na Otumfuo hu ni kwa bebre. Eti anopai basri fo de ye ko asori. Enam dwumadi enti yentimi ama asori manyina. Ko bom paye se nkwa na kwa kosan e ma Otumfuo na hema ene na tankunya ni achiame ni asantman nyina ti ye ba hawie ya asofo mpani ye yiyon ene asomu mpanifo ye yirenom ene moderator ankasa papa samprempe o ha se ye ba na bechia Otumfuo na yasem kwanya kwa osama no na nyema mienu ena die mbae general church kwa fo mpanifo nyina ahia Ganda hejina ebe yenhyiamu ewo KATH University ye ma Otumfuo te otu ono a ne koso hene e ma oba besi na nan na se ye ba beda na se eti anu na di kan ye de beda na se let us mienu eye asantman na na di atu nanim se kofanochi kofanochi yare eti wo boa ama yesisi eti ye nyina hia ya represent Church of Ghana teach asante ha hia ya yes dabi na ya de say ya ese ye ba na ye be tanachi na ye be boa eti ya ba bi deda yeso afei e na ene kudai ya ba say kakra kita ye no ye de ba ye de be boa eye Ghana sikai opepe oha eye 100,000 1 billion kanino ena yedi ebeboa ema sa dwumadi awodi no why ye go so bompa ya ma no ye bompa nya no pay abobia ma na yire nso usale yire Presbyterian ni eti abobia ma ne man nya na you say afiwe ebe yin ni adom amana ebe say yen kan cho say nsuro ono wo ho emu akomantu onu Nyankopon obehyew ni so obeboa wo ezo de sin fan be so mu adom ne hmobo na wo so beba oman mu na nhira be ye asantman dia na wonkwa so Besobru said the Presbyterian said the afibia e fi duni etire ni onu omo ye no sebe afi sebe 1 January biara asafo ne sebe sofa panyifo ofri nkanyina ba ono be ye sebe asori wo na fi ko bi park so esi nyame pama wo se wadom ebru Opemsuo nema esisi no ene ma wo ye esonko ti se de wadom ebru omo ba aso a hu se de wo ho fama wo de ma wo Nyankopon no esonko to wo nyano be bombu ya asori na fi de ene okude be sia e ti na se wo nyina ka bom ko asori ekosi nyame sebe na ho de nyansa o de ma wo no beto aso de kosa eno mo pon ya mo se da bi ya be bom pa ma ewu akura no sebe ni ho kani a yenti me hwe be jasafo no mpanifo nyina tumpanifo se yemra na sebe yemba chiawo na yemo kancho se wada o mebru yemu kusuta wachi akode che nyina mu na sebe ma se mpa body amawo ama sebe na naba na sante hima wasanto man nara se wada o mebru nyame eta wachi simensru waka ho akode che nyina mu mokumantu umsa afidie wada o mebru ebe yinhira ama santeman omuso bompaye edata wachi brand na omuso wadoma nema wasumu titu ba ko ne eye konfonochi wa otu na ko hwe ho so konfonochi de ko so nye wodi se komiti nsa enwe sampa konfonochi no ankasa esa ya de no ankasa yare ti we so obia ka krabia obia se so no onfanye mfamoa Presbyterian safo se wadoma eye mo fedodo se be eye fa na yekro wa na yekro e boti se mo sa se nya kaniska no billion ba ko
said the rebel now we are so for the chimu about Yankoso. Two for Adama. So for in us in Yakupo on count. Omagu could do Nansa. Almost so that was so with what Debbie Belludino. Sebe, Jumadio didn't take a moment in the teaching now, or more day, because so we take you as a darker ceremony. No, I don't know what kind of thing on count one of Penny Jumre. No one knew him, the Dashon Sano, now on the man Santa Mine, Ghana Mine, and Tumpon. So by almost said, two for the mass, but was a far apart. Nananom, Omiampe Presbyterian paying for ye. Yampini one man. Yampre Presbyterian paying for ye. I told Penny for me, don't hear us, Mamma. You're a champion, yes, sir. Abompire. That was what we had here, most say. The Mamma and Salama Cobaco. Your bompire. To me, I am also your crown, your show and William. And you know why you come Israel and can. Ya that was papa say 2024 fitting and said ya husha wonsa. And parody no crack what the afamua bedu in that day. Radia Sida Bibica who and Quebec to. Ya die unyan cropon ass. If you say, what shall Santamine, what shall you, what shall a busianina? Ya who am mu assembiera bedu sabri. A hinny one other see honum. Na shasie yenim nanso ye ba Abraham ba na e wo dada wo na wo de Saul edi ade wo de David di ade wo de Solomon di ade wo de Jeroboam ne Rehoboam edi ade Awurade atoa so ba besin ne wo penti na saa hihye nyina wo ho so pasomdwei wo pe o mankoso wo pe yedie yara wase se bibiara ohini biara obedi ade na obehwe wo Awurade wa kira kwan no so no mu na woboa no woboa David wo de man yema bebre David na nka no te wiram na nka onte fie enwan no wo hwe won nanso wadom so no so yekofa ni firi wiram e ba ma ne bedi he Awurade wo na waye ye wura nso otra banwa so Awurade ohwehwe wa kira kwan horo nyina mu wo se basrefo afibia hyase mommra ne mompaye ampara mfie dunsiani ayeso mu afi biara ye ba Awurade tumi nyina afire wonsam David kan se Awurade nim han ne menkwaje hwana misro no wode menkwa ho oden hwana ho bepopo nipa bodefo kra sade so ne time no se beto abesunso am Awurade mo nyina nwa tuwati no mo hwe ase edom chen so saban makoma ntu etum so sa mpo na ho tome ade ba ko na mesra Awurade na mehwe kira kwan eno na Awurade wode ma ubo ne wose so no na nida oni ahoden bia woso Awurade ma no yokoduro honhom awura
rebebia kwan na mekwan na homa no awurade ne o misa efa dom no asante manhya won sa awurade wo kan ho a yenim se ebedi nkonem awurade winrei ne ayese nyina no sa afiasase ni o asase de yahunu na emu nsem de yenim nanso wo de twa pokoko no Jordan so de yebetwa enu nti fa ye twa Jordan na awurade nkonem de enye o machefa awurade dom asante man awurade dom yewura awurade dom hemfo nyina na fit 2025 enye kra behwe man na waseda ye mfa ma obia se wo asafo awurade udin mu ene ye da wase ne be adomunti amen so Otumfuo Odumasi